Washefuni etiefo mama ajoba Akro live media ye friend Adesua so enumere media e wo ne ye ayo Okuapehene ahinsi obroni bekeni so Okuapehene nomination selection and installation enti sabri bia ye du ni yen se mere obi a o hwe ye sabri bia mesrew se obe like yen page Akro live na wa share page ni so wo so amaye or Akro live. Yes, Krobea, Saju media yedi, who comment, who was in the Sebi, who per se, who share thing. Unti Bibiasia, obey to me as a comment about Nea Kangamau. Sabri, you may dinner Piasia and Semreno. Yemi Aberma, BBM, Yetu Benno, Manage Train, Abapa Sema, a walk we have and din any Krobea Asante ya suna de she kronkron ofi ekropon Okuapehene ha na ono na wadan akwa ase ado asuko enhu nsem abakwa sem bebre a ewo Okuapehene man ene ekropon ahinsi mu a opese o kire akirima kan no manti ase no se na awodi dwuma ne fan ene ye ba besua emi se mpehene ko na yen ekirima ya ken ye se yesua na yenhu
na daakye bi yɛnso yɛyɛ mpanyini na mmɔfra ba yɛnya bi aka akyerɛ wɔn na wosi ne yɛ adɔso wɔ kurom wonam a wosi wei na ɔyɛ yi wei na ɔyɛ sei wei na ɔyɛ sei ne nyinaa yɛ atete na wobisa se Okuapehene wosi ne dɛn yɛnne yɛne fi yɛbɛtu Okuapehene ɔsadeɛ wɔ nana adodankɔ a ɔtɔ so abiesa ɔno ne Okuapehene a mmemme bɛhu no owui wɔ hɔ ɛna wɔyɛ n'ayi wie sisi ɛsɛ wosi bi ma ɛho process no sɛna ɛkɔfa na ebinom sɛ ɛnte saa ebinom nso sɛ ɛte saa ebinom sɛ wei na ɔtwa oguan ebinom sɛ wei na ɔtwa oguan nti ɛno nti yɛayɛ research akɔ akyi yɛnsa akɔka asono adehye kronkron a wɔfrɛ no Krobea Asante a mpanyini ama no adwene ho asono daepa ama ɔno nso akɔyɛ ne twitwam akɔ akyi akɔhwɛ ɛna wanhu no sɛ ɛnɛ de wɔde abade a yɛn nyinaa yɛnsom na nsɛm a kɛnyɛ sɛ ɔbɔ ne tim na ɔka ho ɛho nkrataa wɔ hɔ paa a ɛyɛ nsɛm bi a ɛpue ɛwɔ Nana Kwasi Akufo di Kamere so a wɔkɔ privy judgment saa bere no ɛwɔ Gold Coast oburoni ɛna tena ase na ɔtoto nananom nyinaa no na ɔtwerɛw ɛwɔ krataa mu na ɛnɛ Krobea Asante Adesua ɛwɔ oburoni kurom na ne nsa akɔka ɛyɛ ɔhemmea kurom na ne nsa akɔka nti ɛnyɛ sɛ bɔsremuka asɛm bi ne yɛatena ase ne yɛba bɛka na mmom ɛyɛ nneɛma a yɛne nanom ɛne aborɔfo no a saa bere no wɔwɔ kuoko so no wɔtena ase na wɔtwerɛ gu krataa so na ɛnɛ yɛn nsa aka no saa mmiri obi sɛ ɔkɔ archives ne ade saa de Ghana ha archives yɛakɔ a yɛnya wedu ɔhemmea kurom ɛne yɛn nsa kɔka na nipa a odi sɛ adwuma no ma yɛn no yɛ Krobea Asante nti sɛ wote sɛ Krobea Asante kasa wɔ baabi na ɔka biribi a ɛnyɛ bɔsremuka asɛm ɛnyɛ sɛ bi a wakɔ abisa wɔ baabi na wɔka daabi ɛyɛ nkrataa na saa nkrataa no nyinaa yɛaboa no ɛyɛ 6,000 pages ɛyɛ Akuapem ahensi ne Akuapem amantam nso no mu nsɛm nyinaa ɛyɛ divisional chiefs ɛwɔ ha obiara kɔkyerɛɛ ne sɛ na ne bibia ɛne sɛ na n'ahensɛm ne ne nsɛm nyinaa te na aborɔfo no gu krataa so nti ɛnyɛ bɔsremuka nti ɔkyena wote sɛ wɔka ɔhene bi ho asɛm ɛnyɛ sɛ bi obi tan no anaasɛ na mmom bere no so sɛ yɛma akyirima nsusua bi na ɛnɛ mmere a abɛɛfo ntentan abɛyɛ a yɛtumi fa so de kyerɛ nneɛma yɛbɛfa so na yɛde akyerɛ na ɔwɔ asom ɔntie saa mmere Krobea ayɛ ready a ɔtwɛn sɛ mɛka no ato mu wɔ ahama no so na yɛfi dwumani no ase Krobea mɛsrɛ sɛ wobɛtwɛn kakra ma no na ɛwɔ sɛ metia ɔyɛfo bi ne ade ansa na dwumadi no afi so yiw na ɛdi kan mɛtia ɛyɛ yɛn nyinaa yɛma mpanyini a wɔwɔ Ghana Nana Adodankɔ Akufo-Addo yiw ne akyia yɛn DC MC yiw Barima Labi Sabon ɛwura saa mmere yɛkyia ɛnim sɛ ɔrehwɛ ɛne mpanyinfo bi a wɔretie yɛn ɛrehwɛ yɛn saa bere yiw Krobea mɛsrɛ mu yɛwɔ 1 or 2 advert bi a ɛpɛ sɛ yɛde fam kakra ansa na dwumadi no abi ase yiw saa bere aboafo a wɔso yɛn asen ma dwumadi ba so no yiw ɛyɛ Adwo Blues Catering Services ɔwɔ Akuropɔn yiw odwira yi woreba na sɛ ɔpɛ baabi akɔdidi a wobɛtwam afa Mr. Mankwa Junction hɔ yiw wobɛhu Adwo Blues wɔ hɔ ɛno akyi no ɔfrɛ baabi sɛ Chantmore ɛwɔ Old Police Station no wɔrebɛsi na junction no ɛyɛ bea foforɔ bi a wɔn akue ɛwɔ hɔ a wɔtɔn nsa ne ade so odwira yi wo ne wo dɔfo ba na mo nam kurom pɛ baabi akɔtena akɔnom nsa na mo akɔ hɔ saa bere Krobea wote meka Krobea meso nka mini na kwasi na wodre mehu ye na so ye na me adom na mo mpaebɔ wɔn kwa anano mo adawro ma ekusuti ase Krobea ni yen sɛ bere ɛnɛ dwumadi na Akro life de ato wɔ ne ye Okuapehene nomination selection and installation ho asɛm ne yɛba bɛka yi na wokɔdan asukɔ no nkurɔfofo sɛ bi a wobɔ wo sire mu na woka asɛm na meka kyerɛ wo nsɛ nte sa ɛyɛ abakɔsɛm a nananom ɛyɛ Okuapem mu nananom tena ase ɛwɔ ne aborɔfo ɛyɛ Supreme Court saa bere na ɛwɔ hɔ a wɔfrɛ no privy committee judgment
a will be son and none will be a came in the party and a watcher you will meet your two walk and then no Sakoka and now we can master Krobea, Sabri, Mao Panka Krana, what down where they are there at the Punyashaku. So, because Meda was a papa na senior, there be an American, Ayana, Mrs. Shania Ding. Bring so new hot the mammy, into a tabina, Opese, Munamitchum Coma, na Ayading. But let the major break na Minimasia, ne Quapman, Asia, about the Chuchum Como. Ponga Wapaso, na Wapau, Okuapehene. Na better Ekumasu. Sabri, Mamenfa Masamba Qued Yimbi, Infant Tuga, na in Sia Adofubi. Na Sena Mecanadano. Okuapehene na Tembia Meba, no Wintiano, with Shirano. In the Sabri, I miss Okuapehene. And if we are in Katia Ubua or to see a being. And Menka, Krobea Asante, Mabu as in a very shroud, Asante, you. But that being so, a backwasam Bekayo, you, Numapa, Baba Yeno, or Crapma, no quarrel queer whether you were Crapmano, as I said, being so, it is a some Bekayo. And no Toma, Nanama Yunfa, but in Kumasu were Crapman. Ankoma Utubo Jankwasi. I don't think here or say active president, Kapun traditional council, no, Michan Papa, Nanama Infra, Akenina. Mamefa Akwenyesu, Namichia, Yamia, Kofi Apia Nikwa from Ovi Untinka Chap, Ankoma Big Afro, Meteninka or Mokasa so Bramu Mudu and Tina Mr. Feeling painful. If you are 6 and 7 minutes on the Yemen, many Santeboa for the Lona friend Santu, put them in camp, Chow, Nasi, Ura Kisi Dukapon, and Nasi Minia Berryman or St. George. And Ura, a tampon, Luna furniture, my tampon, Nadia, what are the friend Akropon here? Achis. Painful, what the car, which Yamina and Adofra, Akena. Yo, Madingo, what the menka, which sounds of Papa, and Benufuni, a Titlefuni, new for Mudity to Medicine. Anyone more Brutry, more Canada, more America, more London, Denmark, Sweden, Norway, Holland, Belgium, Germany, France, the Libya, Mudity to Medicine in Chiasonco, in Confirmuna. But he said, what can I say? What is he, Okuapehene? And yet, as I'm getting near the king. Na sani America dano mekasi mede sama misi omanti ase no na me de ntia mekasi omanti ase no isa nse na mafu ya baby nyema ye ni nyina no asama ehu na toro so enyina yen na konkonsa so nyina yen na akere nyema pa ya mantiri manso esuya ni ditambia na samarina kwanya na America sa obabi a the American say, Omantias no, Omantias, the Bia, Ipa Bahumasu, Naya, Obabisuya, Niamano. I know be some. Now, okay, so Omantias no, now Pessoa Teleden, and Pessoa said, Bra Omantias no, it is a Bra Omantias in the America, sitting some the Omanfo. Indeed, anyway, so Saturday and Amayano, now may be up to be home and be so as so be so, my near many. I prefer it. Because it will be able to be some nothing if you have an interest in you. Krobea, Sabria to Medina for soon. Merekaya Tiepuna, so be a best Akro life. Cecilia at the war. So now, be answering now on the way to Nashibi, now with TV. You, Krobea, say Martin Candia. Now, I really moved to the audience, and Medina, and the answer Yariaso. Krobea, and say, Sabri, what ya, Wadoko, new way for media, Namaso, Mako, when you soon now, Bia will be as a Yetia, we get to all protocols of the na Yapa at the
Krobea, I say, Nanado down qua our Tosia Bies, outside your in field bear song near Ofimu Quay. Near Chino, you are money, or ye nay, or the no quay you. That brain and maintain, when I say, and ye may be by way you say we know ye, and ye we know ye, and you say if you say, it is that breed, maybe I will. Never be Akro, Ama, ye, no quarry. Na Sabri, Maxwell say, Obetri Muka Crafty, say, on Hine, a Okuapehene to her. Sena and painful, Faso this sea, or manful, a year. Na Yatuaso, if you want them. Ukazana wakano ubaba wone sunanga wakasa yikaka na matini yeseda be tipo kubatunga bakasi ukazana awo form kakra you Krobea man take the real with the buy you na meka ni nyina ne se eye bre a osade a dodankwa otoso abiesa wanya ne ba bi ko ofi mu no empahene de tu gwa ma wo bo gwa ma o man hia me wo de tu anim se eye wo nwura Okuapehene ada ni benkum so na eni achi no say owo kwan a eye nananom de faso na wode ye yi wo ye ni nyina na sabri edubra e wo se yesua se na wosi Okuapehene efa eho na me pese ufi asifi mame so kodi omanti asono ase Okuapehene bi na wo se wo pa obi isi na nanga wọ́n ṣiṣẹ́ ní ọkàn àwọn fọ́sọ̀ àwọ̀yẹ. Na sáà ṣiṣẹ́ ní sọ ọkàn nù. Ẹ̀nsísàn àdá na ẹ̀nsísàn nso dà. Ẹ̀dí sẹ̀ bìbí fúfurú bí bà ho a ẹ̀ma nsẹ́m ní bí ẹ̀yà àtẹ̀tẹ̀ na fi ẹ̀dí nsẹ́m fúfurú bí ẹ̀bẹ̀wúrọ̀ mu. Yẹ́rì kọ̀ yẹn ní mu nyinaa no. Na kyerɛkyerɛ nsɛm mu ma atiefo ate nsɛm n'ase yie paa. Ọmanti ase no so ohine tɔ wɔ pɛ sɛ wɔpa obi de si n'anan a sɛ ɛkyɛ bebree na ɔmanfo no nte hwee a sɛ wohyia wɔ ahemfi a sɛ ɛyɛ adae sɛ yɛnhyia mu bi no Kurontinhene muntie no yie na Kurontinhene de ɔteɛ korɔpɔn nti mpakamfo baanan na saa bere no wɔwɔ hɔ no ono na oda won ano nti ono we senior divisional chief e we Akuapehene na odi ato asona heni a o ya Busuapehene ma ofule gwa no na ono nso Yakobo ohene a amanfo nti ni se nana heni padaro meburu oman ne se wori je wonwura na wo so na ye wa asem nti se de the abroad, we are the Among Bunti, the view, Mr. Continue, but the trouble shall pay no yas like him. As long as they are controlling him, so no, and ask them. Uncle for the control of the wet here, and I shall be a penny the enemy, Munti. The son said, so I'll be a penny on fun and on your nasum. Now, he see what Akuapehene they were him yasum. And into that brain dong in a make a see. Or why he said he twine on your hemia or friend as soon as Mansa. Or the consider any among Tiasen, no, more castle as one, said Busuapehene. And the Flamian paying for a year. Now, one of Fred, the Mian paying for one of him this year. Let's see, or bad up to two. Among Tiasino, we breeding. Also, there be we did for our Frabone. There be there be one about the fruiting, one about Bocosa, not Osoko. Among Fontias said, I need to be walk out. And then see, Kuma no said no fata. That is the word. So no more said no fata. No, no walk out no. Or deny or any.
wɔbobɔ no wɔkɔ ni nyinaa ɛne ade ɔte wɔ din ɔsɔ no ɔyɛ the final arbiter owie a na dadaroma wato na anum tuo si wɔbobɔ din ana mototo ahene ni nyinaa no me de hyɛ aso masi na mpɛ sɛ mede ne yɛ ɔhene no na wama wɔde na kɔma asoro ahene saa nhyiamu no deɛ yɛ mmea nhyiamu nti mmarima ɛnim wɔde ne kɔma asoro ahene a deɛ nti a wɔde ne kɔma asoro ahene ne sɛ yɛdi kan ɔno ɔyɛ abusuapahene ɛwɔ Fodagua ho yɛto so abi ɔno ɔyɛ ɔbarima a ɔbɛtumi nso ainspect ɔbarima ɛsiane sɛ ɔbaakɔ yi ne ho naked na wa examine no na nneɛma foforɔ bi ka ho wayɛ ɛno nti mmea no ɛnyɛ wɔn adwuma nso ne mmea bɔ nipa ne bi no ɔkɔbɔ asorahene amane a wɔde nipa no kɔma asorahene na nipa no asorahene nso nnatena ase yɛdi kan ɔne ne bɛdi n'abrabɔ mu nkɔmmɔ baabi ɔkɔɔ sukuu baabi ɔyɛ adwuma n'abrabɔ mu nkɔmmɔ ɔne ne bɛdi fo wie a yɛtotua bien ɛkoa no a ọba abedi ana ọba abɛforo no ɔnna twetwe ho mpanin nsɛm ne abakwasɛm a wɔnim fa ho ne wɔfa bi abedi bi da wabɔ ne wɔfa din ne nina bi abedi bi da wabɔ ne nina din ne nua bi abedi bi da wabɔ ne nua din ne wahwɛ sɛ saa ɔhene na ɔba suban bɛn na ɔbɛda n'adi na sɛ de ba na ne nua na ne wɔfa ase bi bebi a ɔno nso wɔn ahwɛ ne yie nti ɔtoto n'ano a owie a na wura fitia mu akɔyi ne ho na ɔyɛzame no obi a wɔn nsɛnsi a ntumi ntena kɔn so obi akorɔ etwa bi ne nneɛma bi wɔ ho ntumi ntena kɔn so nti na wɔde wɔn kɔkɔ yi wɔn kɔ examine wɔn hwɛ so nipa no ɔyɛ fit and proper for the media diana na ɔkɔyɛ saa nneɛma no nyinaa wie na ɔhu sɛ biribiara da ne kwan mu a wasan de akɔma ɔhene asi ọba náà ọdún ní báyìí sí ní nhwẹ no no má hwẹ n'awie ọfata not sẹ sẹ ọdún ní si ẹkùn wá so ẹyie ẹni sẹ ẹbẹrẹ de ọkwan ẹda hɔ na ɔhemia ainstrot asono anyi si kɔ na kɔbɔ na agya amaneɛ sɛ ne ba so na si de ne ba abɛdi ade ɛno nti ɔhwɛ sɛ bere biara a mehia no no ɔde ne bɛba na wɔn akɔ de agya hɔ na motie ne yie paa asono hene ekyia mi ne kodum ase hene asono hene ne safo hene ne kurubi hene asono hene ne twafo ne nana sonkɔ ne twafo hene kɔpɔn enti ada sɛ ɔbɛsoma ɔkyia mi kasa mpanyin baami aka ho no akɔ ɔbɛrima no agya hɔ anaasɛ ɔno ya nana no na ekyia mi ne mpanyinfo yi etua na mo akɔ okodu hɔ a asɛm no kodum ase hene na ɔde bɛto ɔde si no n'agya anim na afei wɔn akyerɛ sɛ biribi a wɔbɛhia no bia no wɔba abɛgye no mesina apoka ho ɔda kɔma n'agya no ama ne kwan so wofi hɔ baa na asonahene afrɛ asonafo baako no na wɔn abɛhyia wɔ akuropɔn na afei wɔn asoma na wɔn akɔfɔ ɔde si no de n'aba a wɔwɔ hɔ na ɔhemia de ato wɔn anim sɛ ɔde si a wayi na ɔpɛ sɛ odi akuma oni na ɔde na bɛkyerɛ asonafo baako no a ɔhemia ne asoan ka ho wɔyɛ du baako no Krobea wɔde ne bɛwie yo wo asɛm bi abisa na mento aso asonafo baako no na mepɛ sɛ wobobɔ wɔn din ne maame na yɛtie asonafo baako no a woba bɛhyia na ɔhemia ne asoahene akɔka ho ho ayɛ du baako no wɔn a wofi nkuro so no wɔbɛba no nana kɔ afokora ba ho fi aburi ahwere ase mankra do amono kuro mu hene wɔbɛba wɔba ɛkoropɔn
Kurubi, Potumase, Trafo, Abuasa, Mosi Boating, Akrahene, the river the Quabadonko, no way you dinner, Okano Bia, Etiafe, and Aubia Atimidin. Na say, Ohimia, Yasrahini, Abekan, Bunga Duba. One was here for the Berman and audition about the children. What about now? What the children we are? One day, we'll hear some beer. We'll be some more bra. Additional what not banu. None of banu be a one once a be. So one will be a one once a be dear. Or the battle was running not for him here. So over I am not be. You say na me na na so meti minim fa no ho. Nti mudi ni die kunwa enyi. Ane ya sam foforo. So bia so ni ne ho asam dia. Ane na himi ama oda. Na odna koma kunti. Na kunti nso na kwakire oman. Na odekọ no odekọ akwakire oman a. Odekire oman wi a. Not not sham Krobea Hinsa. Plan Krobea Hinso, actually, Jasifone, and Krobea Fu. A few are also the number of doom. Now a doomful, you are dooming so, would be any mono. One so, what number Asante Biase. Among Tiasan, not a hinfi, a Trimono, and a Santuasi, Okrum, and no. Na bia bi siwa wo fe le Asante bia na no ase nana wotu gwangu ohene nanso ene buei ene niamanti bia bia ani ho nanso eho ne bia a wo ya amane no na wodgu ahoma akose wo di sumia to so yo hena tra so Okuapehene a o fore gu ahoma ya so hena tra na ti na ben adumhene Watchman abien ya gulinanso ewo ho. Krobea mesre o ma membre o kakra. Pacha o saaju ko so nyina wo be no dakro ba ko na wo be ni nyina na se den. Ebeti ba so man tia so ne ebeti ba so dakro wotimi ye. Ebi wo hon so ya wo de kira no aheda. Wo de kira no aheda. So o te de me kira na ase. You mati asiti wo pa ko bisa na se wo na eja ho no enu se be ye sada na se enu so bituma ni da foforo na me kire se bribia ade dubabia ekoso na se wo kwa ko bisa na se wo na eja ho no enu de so aso nya exam ni wia wo je no tum se so nipa no wo di dia ko eyi a wo di kan ko na eja amane se ne ba no wo de ba be dia de ho de mu se me twa wo de dawo na wo de shira pa ko manager teniti bribia wo hin obere ma no onfa ne mere wo okay ti anu ya da foforo anu da foforo nen nti se anu twam na so wo ba na so obesia okofa ne da oba kofa no so wo bo na ga na ma ne se ne mi hia no wo fa no de besia asonafo ba ko no ohimia ne asona ne ka ho na wo edu ba ko na wo wi a continue no endest. So what you come continue no man transfer or never call or man transfer or better down or man better not nako. In Chilmun San necessarily penalty as no. What's the matter? Very good. Process no Lamara Chireno into any dark crocra. Not in the Sudi di Sono near what say yes, na yadi a quadrant dream. Now, or no, but Santana Sina Mecano what the Guahuma what the Sunni to so what not Nasi. Okuapehene no ya so ahene atena na ti na dumhene atwa nwan abien ya guninanso pacha wade na wo twa nwan abien esanse ohene bia wo ti no wo twa gwan ba ko esanse oyo Okuapehene ni ti wo twa nwan abien wo twa wi a wodna ko pinfi akokire se mane no akoye na Krobea hene asan ama oda se ane adumu funfani nko funfani nko adum no funfani nko abu wodna ko abu na abu no omanti ase no ejina onipa ni nim die o wa hensam no ho
no this odo wa bu nu nananum bi wo ha wo kwa bu na wo twa bi mu ebinim ko na wo twa nan ebinim ko na wo twa nu ebinim so ko na wo twa sia ejira ohini ni bia owo hensam ho ani abakwasam ni mpanin sam a woni wagwa na oba bedi no ho na se na wo twa sia ni eso na se 40 days no so omanti ase no ohene kono a wodna ko no ohu mpanin sam ohu asawo ohu amane ne ade a tete no omanti ase no so ohene no woja no kwan to akọ ho meyo ohene mo asa akọpa obi foforo se bibia akoye dia 40 days na ejo don kuro ngai na pui muntie hanu su ye esanse amane so wa ha se wori na pui bila konkoma fia no akoya amane amman wo akofo na kunwa ofuo no ba fitiam wa banu a muntie se na nsise ne tin adumine ni abrafo bon abrafo wonyina watu sikrum no donu donkro no na wode sinako dienti abrafo no atu sikrum na won ma woni bere ne se sa no donu obenyo foregwa na pie na foregwa ne yetumi na akuapin fukurai nti obi jepe na wade tumi ne ko tina sa abrafo no ye on guard se obi obe attempt bia no sanfufu le bisi na wodna ko ngoma fi ontie sa asem yi pa sanse sa asem ma ate ho asem bebri enunti na masha mo bote the Privy Council judgment 459 pages bebremo 1930 judgment the Eastern Gold Coast judgment remember bebremo se ofurata transo no na mam copies na mankasa masho makenkan de akiro manfo esansa mani ni bi wo ho a nipa na tia na kasem foforo a enye no kware wodne ko du nkomafi a wotie ni nkonwa so afo hene asona hene Boduma se hene bacho mame nyana kakra no manfo nti bi mo so re chiro cause manfo bi ase ne me text se wo re chiro me mani bi so wo re chiro nti mame nyana kakra no manfo nti mi mfa enu ade so won a wo re chiro won a chiro abi ban ne abrafo ni ade wo gina won akodu wo yi ekunwa no de ba wo di ekunwa no asi na achi na asona hina gina nanim na nkonwa so ahine ponso agina ekunwa na achi na asona hina so ni se bi nkonwa so afo hina so ni sisi wodna ho ekunwa no so mpena bi sa ne tonka untie ni yi wodna ho ekunwa no so mpena bi sa ne tonka Martin no ba bi se nipa ni bi kese asona hina nkonkonwa dem na woko Privy Council no nsema ekopi wo hodo na for Privy Council na okan mu a nsema wo mu no ade nipa ni bi nse ya na okofa na akwese kufa ini edi kan bai na wo so ansa wodende bai to so sa asoyin kwesi ni na ewum dira me se mabre mu bi na abofo bi so a won so wo hia bi no matinya produce bi di amon won so wasu hia de na yo na wo ya ne se wi a na se amani edi kan no won aye afi ba fa na kuma wi a ne ntari ohye na ne tamane ne nyema ni nyina woja na hene ma no wode mo chia me awo sa asonafo ba kunni eye kodumase na ne nyema aka no wode ama asonahene asesene ne se sa se bia ba no wore ka kodumase hene no ye asonahene chia me nti ono no be gira so di adanse akesi sa abre na me so bini sei na ehwo no ense bi wo ho a asonahene oka kire odisina wodna di akunwa no Krobea
Pacha say di medina wobeje ne ntama ne na ahene ma ne na keka wo enu wo ye won kun afi wa na ba bi foforo wa wo ye sa ma ne titulu no nkanko fi no ye owi a won ma no atare foforo ebi so wo a wodi ko fitia mu so wo banu a obetuma ye no sama no Bajo chire fitia ni mu ye wo ba mu na ye hu tene won nso te ho ama ba mu no wo ba bi a obu bi wa wo koye amane wodo fure gware ko koye amane mo hina yi ho na me fere fitia mu no esan se because se men ba mu no wodo funu ni ade ko honi nti eno no wo ma wo mfa ohina wo ba betirin anko what is asam na say you Krobea Matiase. Very good. I don't see in a classification, and I'm a son of a person. That and your baby, Sabi, or in a ton what Nuka, what no question, what Nico Derby. Now, baby, or Boa, what the Amanano, and no, a Ben, no way, sir, Amanano. You. I don't see what Niffy, go madame, now, see what Nako. Now, as some as when catching on Americano. Osi oni ame abedi ne ho o yo hine papa uwa de bija okwan o hine boni nso a meto abetwa eka aka ho na me de amawo ma da kutwa be udi dia man bindi mpanga bisa na fi wona ko fitie mu ben na amane e wo no nso won akoye wo ho ya kan ho man so where someone who we are no osesan who we be ma wo se ohene na ntew form di do how what this see Adesua bi won so what this achi na what this what they are in na fi no what ne ko what ne ba ba ya amane amana okofa no what e gafi wo fi wo no we are what ne ko ni na fi nso manfo nti asiyi na wa ho what ne ko ni na fi we are na fi Wakobo Okuapehene amanye na daroma aso ahen no de amanye ko ne de se no wa ya amane edikan ama na sei aka se ani obesai dia kire oman enti oman class no ngahia na wa kire da obebogwa na wada apakan akoti abeti wabiswa dia kire oman iji dodo na oman tiase no wa de fida dodo a oman tiase no wa de fida na saada na nopa no wodo hene ne ba hemfi na ho na obetra pakan wa pie no tramu pie a wode ntama kurum no ho na wode na kwa kuduti na oreba afi won ayi ntama no na won ama so asechane so huni siesie no hu wiye huni siesie no hu wiye asechane no na ansa na nopa no wode betra pakan na gaase eye osi adere jaase eni asorahene eni kontihene won aba nopa no na enema ewo egwa no no wode inventory abre no sa egwa oba bedi ebi asabi eburu tese ebien na wo ho kutamasia na wo ho we ebien na wo ho eni ngina wode abre no wode abekere no na won ono nso wo ahu bi na ebi a so wode agu nkra ta so a wode copy aman wode so de wode copy so ko isan se ufie kunwa so a ana se wotu a enu no obehwe so no ngaje afi wo janusia na fei wada na apakan na wakuti abeti sabre no oman atrase e wa bangani ana se peni ase no man trase a no so da apakan kuti beti na benkunfu asoi aho na wodere ti fo ma wodere besi ono so wontie ni ye benkunfu asoi aho na wodere si na osi fo na pepepe na mfo ahini gina ho okura mpompo nsuo ohini saba ni tamagu na sin a na watwe mpompo nsuo afo ahini ya ma no watwe na fi urusai meka
na odia kwa kusiti owia na mfoahene di na odia hyem na fe pofura ne ntama na wakotena seso na nananom mpakamfo nso asifom na wɔn nso wɔn abɛtwe protein no di kan owia na adonten adi so na nifa adi so abenkum aba na wɔn asai na mmom ɛnɛ di ɔkyɛ de adaroma ɔde gyasefo abɛka wɔn nti ka gyasefo nso wɔbɛsai ɛde akyerɛ ɔhene ɔman ti ase ne de na gyase di hɔ na yɛ baanan na wɔyɛ abotakyi akɔɔdo no nti wɔn wɔbɛsai wɔsai kyerɛ ɔhene wie a na afei wɔba bɛgye wɔn som kasiri obi bɛbi sɛ som kasiri nso ɛne dɛn ɛne ne nneɛma a wɔregye wɔn hene hɔ wɔn agyina so de asom no ɔman ti ase no na nka nnwom dumie na afei wɔn agye sika aka ho na wɔgye wɔn dumie no wɔgye sika aka ho a ɛna kurotihene ɔno fa kurotifo de adɔnten afa adɔntenfo de benkum afa benkumfo de na nifa nso afa nifafo de na owie a wɔn akɔkyekyɛ na obiara ɛsɛ sɛ ne nsa ka bi no ne nsa aka owie sɛ adwumadi ne deɛ a na afei ɔde hye no wabɛyɛ okuapehene prɛko pɛ nti osi fam fi sɛ so na ɔrekɔ ahemfi a wɔde osebua ne mumumme di n'akyi na wakɔ akɔwura ahemfi na owura ahemfi a saa bere no na traditional council register wayɛ table ready a nkrataa nyinaa gu so na ɔhemea akɔsa nkrataa abusuapɛhene a wɔaku wɔn a yɛkuro asonahene akɔsa nkrataa na afei nananom mpakamfo no nso wɔn akɔsa nkrataa na afei wɔde no rekɔ abɛn mu nti na ade kyɛn register ɔwɔ traditional council no ɔde bɛkɔ regional house na afi hɔ na akɔ national house ama ne din akɔ ahemfo nwoma mu ɛwɔ Ghana sɛ ɔno na wɔn asiri hene wɔ okuapem sɛ okuapehene nti saa asɛm wɔ ani sidi a na biribiara aba na awie na afei onipa no anaasɛ ɔde hye ko no wabɛyɛ okuapehene na ne din a ɔkɔfa no nkonwadan mu no ɛna wɔde ba bɛfi ase afrɛ no na yɛgu so yɛ dwumadi a ɛna adɔfo ne anuanom a yɛde binom sua de no nso ɛde bisa sɛ na ɔtena pakan mu kɔti bɛti a ɔkra te n'anim anaa daabi ɔkra nte n'anim ɔnyɛ ɔhene wie nti ɔkra nte n'anim ɔmanfo nteɛ no nso ase yie paa na wayɛ ɔhene awie no ansa na ɔtena pakan mu a ɔde ɔkra ɛbɛtena n'anim ɛnti ɔmanfo ne adɔfo no ma ɛnnɛ magye bere no maba Akro life so na mode tie ɔman tie ase no kwan a wɔfa so a wɔpa okuapehene no ɛno na mede agu fam ɛde ama mo no me nua kwasi wo asɛm bi a wobɛbisa me a bisa me na yɛntua so nkɔ yo Krobea yɛda wase ne nkyerɛkyerɛmu a wode ama yɛ ama me ho kura adwuru me na yɛda wase paa na me questions a me nsa aka ne bi ne sɛ na obi nso rebisa sɛ saa da no ɛyɛ adongwa no wɔde pue ba abɔnten anaa manti bi bra bi baakyɛw no obi bisa sɛ saa da no adongwa wɔde pue ba abɔnten anaa o da bi on fa bu wan pie ma abɔnten so oba be sua asɛm na wokan baakyɛw yi obi sua dabi on fa pie ma yo ɛna Krobea obi nso rebisa sɛ ɛyɛ mpakamfo no nkwa na erisu akyerɛ no saa da no ɔhene bi anka obi sɛ mpakamfo nkwa na usai saa da no kyerɛ no na mpakamfo no usai wo usai de sɛ ɔno ne nkyerɛ ase sɛ mpakamfo no benku nifa adɔnten kuronti no na ɛkɔma dɔm nyinaa nti ɔhene bi a waba hɔ no oni nifa a oni benkum a ɔwɔ adɔnten sɛ wote dɛm yɛmekyerɛ no ase no maate wase nti osua a wogyina osua ma ɔman no nyinaa yo Krobea
mesre bisabium say obi the question bi aba o say Okuapehene sua afua no impompo nsu osomudan na mpakanfo no nsu sua kire na wo somudan. Okay, I don't see a man here very good pass the business ano why are they sir why any bombo nsu ma ho hina ano de also ni tino not the another side nemom sir mpakanfo no sua kire na dia won wo so ano no wo de tino eso ya kire no nzunzu na dem ni Krobea say meti wase a Okuapehene do rusua also handle nim no rusua na mpakanfo no rusua kire na ya fanko profum sa no man from dia bi also handle num no de rusua na mpakanfo no de also knife num na won so wo de handle no akire no so ebacho na orusua also odentama asaba ne ntama na mpakanfo no so rusua kire na won so wo ye ne den washe patagari anase washe patagari unchire mu ase kire ne se obi a obesua bia na ohye patagari ofura ntama na ntama no so obesa ba on ntama asabi no wakofa ba hai ekozi ka fra bonu na odi sa kire Okuapehene a awosha batakari na sembe na uken kwezi odi sa kire Okuapehene a awosha batakari tabio anja sana kiyo anya ma ne kora na de anya ma ne kora ultimi so ai infantire Okuapehene awosha batakari sabi obayo hini kura wie aso wosi mpakan ni bi na so be so akire na onu kura ntimi nse batakari mfa me so akire na bi enya na de nyama ne kura uchi kokokokokoko untama na ufura no usaba odi atusisi ansana woso adi ati Okuapehene yo atiefo ni ahwefo sabri mo questions ni ya na yetwen na yensaka na yabisa na Krobea bayi ebe chance na yenya ni biemu na yetumi atoto na anu sei nti mesrem mo a mo hwe wo Facebook ni wetumi de mo comment aba na wo de comment ba nso ebe kan amam mesrem na mama ayitia na akọ eye Okuapehene ahinsi ne ho na nkofa baabi a biem mesrem Krobea na me pese me bisa ne se what kasa chirechire mu yi pa ma ate asema me ho adwuru mi enti eye empakanfo no se wosua kire 1 minute remaining wosua kire wo nwure awie na obeye Okuapehene a o sorry fie egwabo na ase ko fie wi a dwumadi bi wo ho bi ma wo bedi wo eya ahemfi wa na manzi wo wo sache wo nwura di wi a dwumadi bi wo di bi ma na bajo yu se na mka kire wo sache wo nwura di wi na won so woji won so mka kire ni wi dia no won so na wi ye di won se o se de o mani musu a na domini di mumuni adi di next no osore ya no kwa himfi a wo so wodi achi ko ho na fe traditional council register no wa set table a wo kwa sin sankra ta bia ma no di akwa banwu ama ni akọ mansan abanwu national house of chiefs amahina nwuma no ni akọ mu eno na wo ye bi mu ni bibia ni ho bi enti wo wie krata okay eno na mpese meti you have no call credit in yo ti Krobea sa beka obi mu emza hamana to konti egusu ya yeye nti obi a opese obisa question bia no ye bebisa Krobea emza ye nua ata Daniel kwadade you sabri orihwe ye wo bebi owo no no se opese obisa asembisa bi you na mekwe bebisa Krobea you edigi ni abafo you Osi wow, this is serious education. Yes,
Godfred or sign, also I'm short of words, good education. Papa Sam, also great education, bro. She will be able to Adua Udra, you, yes, sound on your mic, you know your back, open to how you can crack. It's yet Mujuma. You just you are checking your sound on the other was for feedback, you. Papa Sam, Asuna is the overall opinion of all the 3 ruling houses. You, Krobea Kasa no Kayampa. You, no, Krobea Hamani, I should say, you wait to me there to move you now. You have to get to Medina. Kofi Julius, Adu Julius, you young story shall go live. You. Bright you also check your sounds. Akro life you bright you yadawasi. Yashe sound no yadasuban move feedback you. And yanum ne yashefo I'm say me kra me tie me hu aduru mi. But in 70 go ha me abofra me nim na ne Krobea chirechire ama me so masua bi wo na say no kan also the privy judgment mo man beba na odibia brɛ yɛn ɛyɛ agro life ɛyɛ sua na yɛto yɛ hu na ɔkyena bi yɛyɛ mpanyine a na mofra ba yɛn so yɛn bɛbɔ yɛn sere mu nka yɛde bɛma mofra sɛ mu nso munye na mo nkan bi na wosa abakwasɛm de sɛ wotwerɛ to a ɛnyera da ɛnsesa nso yiw saa no buroni ka no wosi wo ntwerɛ to wɔ yiw owura Kwame K yiw yɛato nka Kwame J Zuru Bisa question. Also, I think one of the problems. Hey, Uriah Kwame J. Ubrofuna Washington Mama. Okay, I think one of the problems is there are lots of Ahimfu who rose aren't known. You know, person what children say Ahimfu will be one rose, wonim, and I say yinim, Dana Meti Asening. And Papa Sam Zuru Bisa question. Okay, so with the Asante installation, it went to court. It was between Abrewetia and Ohimbia. Eventually, the Ohimbia was given the right of nomination. That is how we got the current Asante. Aren't both Okuapehene too, and Asante still both Asunafo. Why are people of Amonokrum now claiming Ohimbia don't have right to nominate you? It is that question. Yenya Saka Krobea. Baby Sanama, baby Sanama. Kwame J, you have to know the role of the various chiefs. You, Kwame, you now can the Yampa. Now, I will say, Osadi had done for Siasino. Or true, who may be now, woman, so when you become a boom, a Okuapehene him for Obia, Nini, that book represents the future of chieftaincy institution. Your side you had a down one Casano, wouldn't you be Kanga, who be whom sound Mano, a war, a prophet library, and a baby, what to book beyond bush of Yakoa Bijin. The messenger said, Okoha, on Sabeka book in our account, whom Okuapehene Mahinfu, Bia and Pacanfo, and Okuman, Impehene, who be a Jumedi, who be whom was our home. Na yensaka Krobea so baby sanama you na himia apo afua labi what is the role of Asante you baby Krobea so ama na kwabena amponsa photo also thanks for the great job very educative kwabena munu aye ni ho nti ye wo ide ye bebua mo na yenyina yesua de abo Eric and Kwame Suronipa also greetings Mr. J. Oh, Mimi Kwame. Baby awa share Nyamishira. Kwaku Daniel also greetings, good work. Kwaku yeye na yesua bi. Mesre mo amohwe mo share Akro life. Mo share na obia tumi hwe bi. Mon share.
You go to yes, say, and Sabeka, Krobea, be me out to Uncle Monos and Uncle Monai. You go to Hama, say, and Sabeka, Krobea, Hamanusuna, yes, son in Edim Comobium. Yo, Krobea. Yo, Krobea, questions been abana as a year to Guana, Utumi Buama. As a misane di kan say obi se ahemfo no won di bia o pese ohu jase hene di bia ana obi nso ribise se franka tu hene ono nso ni dwumadi odi wo o ma hene a wori sinimu yeden na se kwasi o ma nfo eri tie mi na wori tie mi no Now, be na Mofra, Minister, the Noble, so bisa me send tag of war be a course on they said that pay attention to that here. Now, we should documents to that effect that the Mofra even send them emails a cover in 7 years will be some EB. There is an internet which will be some question. Sa in Zamzama Kosono, make send ya Lucy Okuapehene. It is a Munina Mati, Namuna Muti. On India, word more than the body didn't send Eduma. It is I'm required a young mate na Macatro BC, or you will Edmund there be Munina Mote. Namuti or India and Seduma or you won't always met the woman. What matter na make an matter was it. I am saying no question no bisano and yet a hinsi ni mude, but I am say ni general rower or play war Okuapehene. General rower and I make say you say you friendly be so abroad my attention the what science and Cynthia which are also graphic community near Momia. Make Brena, my the best region, Davofro. You, ostensibly about that, which is, or you know, one. Now, the car in your man, I'm a man for no Tiasi. Now, in connection with Okuapehene also, let a Kamubi. The case only do not be a woman, only road be our play, Bonibeka. Now, near man, I'm just in Chalam training, maybe. Here become no person, sir. Put a check on not Kahubiana. Let me so on Kahubi. Now, and they will fly out here, they know, do not acquire a check document, all the proof we say, no kind of excellent, because they're really documented, don't Kahubi. My son can say, but I wear, sir, it's a say, no, I'm going to and also, I'm not going to say, I'm not going to anymore. My friend can say, I'm not going to become an amateur company. Let me feel upon the quay. One for them, 50 years by. The name have been watching no for new Okuapehene. And also, my children, it's a monochrome. Now, do money for a new monochrome. You, Krobea, and among Tracia or Tracia among Japan. Krobea, Yemon. I don't know if you are name of any Jasua. I'm not the second one by 1777. Now, we are Jamana, who can be a one. Only an unknown good Papa. Look my children, it's a normal line on the elbow in charge of our infi. And never be a or see a day on near my wife infinity. Nauseous, I if you among Tracia and I'll tell you who said your song,
I mean to say what the buy, so the 2 year man, I'm going to say, when you come, my gas, and I don't think, oh, yeah, I'm not going to I know the catch on my food, no country. I mean, I don't know, Frank, or Saba, on what you are saying, it is also that man. Even though I ain't seen I would say, when you go be our play, or also, or your company, no, work upon South American Nazi. Matu was it? Or you, Okuba, all of you, not money, nothing so for your company. Krobea, you na Ura Park System Ribisa Simbi. Also, question. Also, so with Jasehine installation, it went to court. It was between Abrewetia and Ohimbia. Eventually, Ohimbia was given the right of nomination. This is how we got the current Jasehine. Aren't both Okuapehene's too and Jase still both Asunafo? Why are people of Amonokrum now claiming Ohimbia don't have right to nominate? I'm saying no rap. You. I don't know who said or Amonokrum and I said, Gasina or Catamno, or no, you know, what this is. And so to do, but you know, no sort of cattle food. Yes, I'm not a daughter. You. My yacht can be dousy. All of the reason. When you want to be a matter, or play Rubia, the mission so much will be now, Cecilia Yerika say, Anna will be so ascended, document TV, Abremo. Now, officer, and also make a awesome. You, my personal boom back will be Monosia, Nomufra, meaning Siadano. What is the inside newspaper? And my way, I also friend Managri. What show a joint abuse, article views, presentation views a day, and what's in their blender, only be some awesome. Lumia, never, my buffer, Tia, some letting. Another, I train one ma, Timatoma Mikani. Who's on the other then, we train one ma. Wareka, Kapamanasem, Wareka, Kropongasem ma. Managri now, what the name for the Minia Mana Bremen, only train one ma. There come Oyoko Pony, that is said you look at him. Now, here, what the man, or Sabian or the man, a title. The workers have money in some beer. Or no, now, who will declare out it? Francatuna, I'm not a Francatuni, Edna Brown. So Francatuni, you look us. Francatuni, or you work upon a take muscle. But over my could here, or in a take a muscle work upon Francatuni, or company. If you assemble upon it, it can be. Also, the Uno could look at me. Work why can you what the man of a it is all control, or no, you look us. If you look at when I will tell you, or no, Akro paper to be on Lucas. Now, Okamo, paper, I'm looking and like logic and a common sense. I'm not the catcher of my mission. One of what I can know, upon us, and like logic and a common sense. In the sense, it said, who is the Francatuni, Lucas? Now, who do Lucas? Who do call me Alomabo? How then I would say Lucas? Now I'm a check of my system. If you don't some no come and like common sense and a logic. If you tell me, I feel so. Oko party here. What I would say? Or this is question. Oh, in here, you know, sir. When you look up in a wire man, man, what bar, sir? What to me when you are a papa? When you are grassy, when you 30th April 2020, with the internet immediately year ago, no ma judgment, Kufodia Regional House. That judgment, you know, Yamiadum, what is so a branch of Okuapehene? More motive cook, and Master Monkey Kang, no more can show among tears, and more from moving on Kang. And a Musa,
mo nso mo ntimi nkan nti mo ntihwe ase no so mo hwese obi no nkan tire mu say that document na what the fee regional house of chiefs buy and say judgment no baby any what because so baby any what won atro say or this kwasi akufu and onye yi na onye Okuapehene na why amani amano na ka so obi so atro man no o timi no ahene ko baby abi na sa kura the same position if any kwasi one more man for the say that document ni be 30th of April 2020 year and what the Bible thing. And to be our ordinary be a would be. So when you be sure, let me the copy of Bremo, no more of the man Crawford. Now, can Mama can come who do yeah, will be. Fida, the better one will be a can come. You will be. Regional house, not some Kenny. And it's a Mr. Bremo Privy Council judgment. 459 pages. My Bramo, judgment of 1930. Now, what the King Kang was soon a nipper. It's only you are out here now from there. Now, I don't know why I am for work. There was a share at the defeat and Mercosini. And yet you didn't clear what you're doing. Krobea, Mr. Obiri says, how many processes? You Krobea you Obiri says how many processes na Okuapehene of Mansa na wabeye Okuapehene odim. How many processes? Obiri says how many processes and I say audition for Mansa na wa Okuapehene. Like I say, I have 17 processes. Someone is tough, they do so. No, it's not say you're a man Friday. Now, you're pretty good. I'm said that I'm so noble. I'm narrative. You tell me now. It's the methodology for and I did a similar drama. So, over the there's a mom of points, in 17. That document, no, for the mom. That means so, what are you doing? Yo, Krobea, you'll be some Rubisa question. Say, Okwambe so another ne betumasi na obia onye obia so di ade onye odi show di ade wo betumi etuno. That Obi Rubisa say, on my menka wobro, for say my last question is, which is very important. Can there be a situation where an Okuapehene will be disturbed with claims of him not being a rightful heir to the throne after he goes through all the processes? As I want to say, sir, when you're a rightful person, when you're moving what you're doing, as I'm not teaching. And the Obi of us are also clapping. Now I am a man in a man, not me and Wabuni. And the Sunday Panadi, I did say, Obi in you, that's a bit. Okoyam fu Subia, and Obia, Obi to me. What am I saying? Matthew, I say. Now, come now, Obi Panadi, on the so in your mode, I don't know for your name. No, in your mode, so now for processing, no more due to now by your media. Only in a note to Obi and two. Okay. Krobea, he says, Abakwa say, Mumu, if you are home, I can kind of. Or he do a while, but wait, and you see, Okuapehene, you Okuapehene. Oh, I know the time in Krama to telling them, will be our we are suffering. I would just cut my hands and much acquaint anything. Only more he would be a one, you know, see, Nasa for it so. Not more sad, they have done Quasha. Okuapehene, and I say, I'm ready to be seen now. How funny being there. How far to call this one in the season from Ra. Yen I said, Captain, for your mobile, no, Yanko life, Yen I am Rasso, near mobile, near Funka, and form, near mobile, near Shemiam. I said, no quality woman, Yen I will be. Maybe we should be near water. And to be full of the BDR, over to Adiaba. There be water, there be so in Sisada. Because if you need a boom, you be so in Sisada.
kakra me so menim ni se eye ohembe akua so ono na obo nana kwasi akufudin ena nana akua aso ya no bo nana ogusu ansedin nana akua aso ya no bo nana oforukuma din nana akua aso ya bo nana kwadadidin nana akua aso ya no bo nana kwa amfuri di second su din nana akua aso ya eno kwati alsabre kwa na ebeni ya ni na enti ya do ese bi na mi yo enti sesia onunya nobo obi a obi di Okuapehene bi obi fufuru bi e se tumi no e san so onunya no o 2 years kwa onu wodi tumi ama no ama no nya mamre mu onunya no o 2 years kwa na wo fio na wo ya maame a wodi 1000 years kwa onunya no wodi tumi na ama no ne sada sama tere ni kwati wa zanfufu bi obisa unya zanfufu bi Krobea any odi yembesia na ansa na de yembesi no beka bibi a kire yen a yebetie na yafa babi wo ma all last words se asuma me kan se ni tonsi ade no kan ade na no ma hinfo wo kwatem no so onye afini wo nyama bibiri ho You have just 1 minute remaining. And 3 months the boy, the ladies are what you should be to go through the insanity. And it's only be a while, send me a coffin now, a self in them. You do not see an American watching. For you now know, I said there I'm on the title. No, you could put no Okuapehene. No, no feet on my boat, Fantimeno. Onuna yana hensam esan kakra ni pa bibiti wa tonton na ni nyam na fi ono no ro se wosu Okuapehene ye beda wase pa ye beda wase se Krobea wanya bra ma enti da foforo ye betwa ben na ye ni wadi nkomo afa bibi foforo hu efa hensam hu sa ye da wase Krobea yo You have no call credit. Yo, Krobea na yete ne kano. Me say Krobea chire yensemu bibi. Na me say ewura ba akori bisa asem Letitia say, "Also please want to know the role of Okupehene." Okupehene de. Oye eba Okuapehene ofre na nkobia otumi ma nipa bi dibiai na Okupehene dibiai a Okuapehene zutumi riba nti osadio adoda nkwa kire yen se ye beto no osi ohene boka Okupehene netua nti ofa ne se oye no sponsor oye no sponsor osi ohene boka Okupehene netua nti Okupehene de oye ohene sponsor nti sesia no mesere se question bi ani obiem dia ene mo a mo sesia mo fi asehwe ye ne de mo late ye de dwumadi ni nyina bebe awie bi se ye mbre na so yiwu nti edamase na me a me di dwumadi hu tia me dodo na ani me ofra me mpeni ase kwasi aje yiwu me a me ni ye ba kope yiwu na producers ne wo duty a wo hwe ma dwumadi ni nyina akọ technicians a okeka hamani sisi ni ade a yetumi nya ahoma isu bai obi ahwe ye ni ye amistitero authentic DH dodo na friend na granting you on a producer for the day na technician ba kope ene ni we a crew a wotumi twa ye ma bibia ba fefe no so ye eye yenua berima na nasapuri you on a no gina machine echi a oritwa bibia na obia opese ye boni dwumadi hu dawuro mano no obetumi afre Akro life number no na ye dise adwuma na mano nti ye besere mu obia share ye page no no like it why na dwumadi nso share na bibi ba so obi nso wasembisa bi na bibi fufuru bi a otumi de mayen wo ye inbox ye beka ho asem unim bibi nso na pese oba Akro life so na be kire yen so okwanda ho oni yen kasa wo inbox a ye be ma okwan na so wa be kire kire wonsem sesi ade na ya adusua ho nti
Yerusua yi wo documents bi a kyerɛ sɛ ebi aberwatia bi abo obi de ama na bedi Okuapehene da utumi de ba sɛ wo document bi wo fie ne nanu agya wo book bi na bibi wo ma ye ne enim a utumi ba Akro life yesu ye be ma wo kwan na wa be kyerɛkyerɛ wo dim Yerusua de nti book bi a bibi a wo ba bi a ye nim fabra na ye nyina yesua bi na o kyena bi a ye sɛ bɔsremuka ɛna obi gyina ba bi na ɔbɔ ne sremuka medamase ɛde adwumadi na ba awie